Medɔfo mema w'akwaaba de ba Emergency Ghana TV so. Ɛnnɛ story a yɛn nsa ka wɔ fidie mu ha sei no deɛ Sister New London abɛpue mu wɔ Sompa TV. Na maame bi de n'asɛm abɛpue mu wɔ Sompa TV, ɔde n'asɛm abɛdan ɔheneni wɔ Sompa TV. Na asɛm a ɔde baeɛ no deɛ abusua Yɛnkɔ na yɛnkɔtie mu nsɛm. Ɔse obi wɔ aburokyire na ɔfrɛɛ no na ɔne no kasa online online yi ɛna bɛrima no sɛ ɔnyɛ biribi mma no. Ɛno nti yɛnsɛ mmerɛ no yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video na yɛntie mu nsɛm. Na ɛnyɛ maame wei a menim sɛ saa adeɛ wei ɛgu so akɔ so. Ɛno nti no yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no mmra sisi a. Hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wode wo comment nso aba comment section no ase. Yɛnsɛ mmerɛ no yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no mmra sisi. Number three, Hum Smiler, ɛhe na Hum firi baeɛ? Agona, hwan na ɔbɔ ne kwaadu? Nana Adu Francis, USA, Abrokyiman mu. Kɔɔ! Order in court. Maame, fa wo phone no to silent na China phone wo dum a ehu, wo sɔ a ehu. Ghana foɔ ma abaawa suban te sɛ China phone. Wo dum a ehu, wo sɔ a ehu. Fa nsa to Quran no so sɛ nifa no. Ei. Eh, fa nsa to so, ɛbɔ odin ɛ. Ah. Mpakyɛ yɛfrɛ me Humu Sumaila. Wo nsa da Qur'aan Me so. nsa da Qur'aan Sɛ so. asɛm a wobɛka yi, Asɛm a mebɛka ɛyɛ yi, nokorɛ. ɛyɛ nokorɛ. Allah mmoa wo. Allah mmoa wo. Order. Maame, Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Anwummere yi. Anwummere deɛ bɔkɔɔ maa. Mpakyɛ bɛyɛ 2 weeks nie. Ɛna mo ara na menyaa message wɔ me phone so. Ɛna mekɔtɔɔ data na me reply ne nti ne yɛdi nkɔmmɔ. Nti ɔyɛ na ɔse the way a me ne ne kasa no, me kasa no yɛ dɛ, ɛyɛ ne dɛ, ɔpɛ m'asɛm. 2 weeks yɛ mu. Mpakyɛ 2 weeks yɛ. Okay. Na me so yɛ mate. Nti ɛhɔ yɛkasa, ɛdi nkɔmmɔ, ɛsrɛ bisa me sɛ adwuma bɛn na meyɛ. Ɛna me so menya nya adwuma bi a but afei na mepɛ sɛ meyɛ dɛ, me start business bi a meyɛ. But mekuta nkwadaa two nso. Nti ɔtumi frɛ me na yɛdi nkɔmmɔ, me nso mafrɛ no na yɛdi nkɔmmɔ. Nti like Friday yi ara na ɔse obi ɛfiri ha ɛreba aburokyire. Nti ɔsend me sika na mede adi dwa ama nipa korɔ no ayɛ dɛ. Na sister mu hum wei deɛ tete plan dedaada yi ɛna wame yɛde ayi. Ah, ɛnyɛ easy o. Saa lie wei dadaada yi wɔn deda prison o. Nfa nto me koraa da ma. Wei deɛ wakyere wo mu. Oh, na wei deɛ plan bɛyi ɛbrɛ baako a ne yɛne no ɔtakyi man. Ah, Lord. Yɛbrɛ America yɛde Ecolac aba. Brɛ no. Ɔbɛgye no Kumase. Gyegye nkurɔfoɔ sika ɔmo wie na ɔmo sɛ ɔntɔ akranteɛ koraa. Ɛmfa mmerɛ wo. Nipa no a ɔbɛhyia no agye baage no. Gyegye nkurɔfoɔ sika ne ade ɛbɛgye nneɛma. De sika no ɔmpɛ sika bɛyɛ saa time bɛyɛ 30 million no. Ɛmfa mmerɛ. Bɛyɛ 8 years ago na enye sika Ɛyɛ ketewa. sika paa. Ɔde 8 million no hyia obi agye laptop ne phone ne ade. Ɔde akranteɛ bɛhyia n'asafo. Gye Ecolac. Watɔ akranteɛ nso de aba. Akura. Yɛkɔ bie so na ɛ sachet water mmienu ɛna egu akura. Bla yi etwa hweyɛ. Tuu. Techiman Holy Family. Ɛhɔ na ɛkɔ wie. Odi 3 days. Ase na ani so baa no. Ɛyi wa ɔnye sachet ɛyi no. Saa me Sack sister ni ba mmienu. me sister baako ɔno nso ama Awurade ahyira me manya kunu. Ɛyi. Manya kunu edu anwummerɛ na wafrɛ me ɔsososɔ ɔnofo. Na me soso me nofo. O sisi akora mma akɔgye store dare. All of the spare parts. Ebegum. Ebegum ama ma atɔre. Ei, maame ba pɛ mu a waduru. Hwɛ yie o. Wanya ku. Nkurɔfoɔ si asi kwan so a ɛreba. Ɛn. Tɔ akranteɛ wɔ fufuo. Ɛn. Maame kɔtɔ akra. Akranteɛ kɛseɛ deɛ wɔnyi. Ewɔ fufuo. Kwansin na wɔn frɛ sɛ normal plate ni yɛ. DV. DV ni akyi yɛ ɔbɛ Polisi wakye wɔn. Ɔbɛ gye for 10 million. Ɛyi. Sɛ kɔbɔ mi se kɔgye ne fie wura sika. Ɔkɔgye bosia. Sɛ ne kun fira burokyire ba. Ɔbɛ obi tua no hands down. Ɔmo gye sika ni wi ha pɛ na phone no. Nwe. Foin. Ne wufuo ne n'akranteɛ nkwa no. Akagya so. Sɛ ne na ne wura ba bɛ. Yee. Eti no saa lie wei deɛ humu. Ɛyɛ tete lie. Ɛna ɔsɛ obi ba nti deɛ yi. Ti mi. Mendi dwa mma nipa korɔ na ɔyɛ dɛn? Ɔmfa mmra. Nti Friday no bɛyɛ fam hɔ. Na ɔde sika bae. Ɛyɛ Awurade. Nnipa edi bɔne o. Yoo. Nti mewɔ hɔ na ɔfrɛ me bɛyɛ fam na ɔse memfa me Ghana card nsɛne no na ɛhɔ wɔn bisa Ghana card na wɔbɛtumi de asɛnde sika na mesuo no ase nti bɛyɛ fam na mede sɛnde no na ɔno nso frɛɛ sɛ wasɛnde nti menkɔhwɛ me phone no so na mekɔhwɛ na ɛda so. Na wasɛnde sika ampa? Ei, yɛnkyerɛ kɛsi aba o. Oh my Ghana, nyame bɛku yɛn o. Mɛtumi sɛ ɔbɛhyɛ me ho kyerɛ me ni sika biara wɔ me ho nti na meka na maame bi sɛ o sɛ nipa no afrɛ wo saa deɛ a ne obi so so sika wɔ me hɔ gye na kɔ sɛnde no wokɔ yi a na ɔde abrɛ no. Na ɔse sɛnde ne sika no ɔmfa nyɛ dɛn? Nipa na ɔse mendi dwa ma no mfa mbrɛ no no nipa no nso ɔwɔ nkɔkɔɔ nti ɔno afrɛ wo ne flat bɛtu Monday anapa bɛyɛ 7. Eti fa sika no bra. Na ɔno ne deɛ no ɔsɛnde wei ne ba a nti sɛn sɛn na wode kɔɔe ahe 70 million ɛdeɛ nneɛma nko na ɔse tɔ deɛ yi. Ɔpɛ fugu, ɔpɛ mo, ɔpɛ adwene, ɔpɛ koobi. Fa mo brɛ no America. Ɔse fa mo brɛ no US. Ɔsɛ abibifoɔ mo sremfoɔ mo ne bi. Wokɔ yi picture bi aba ɛnyɛ ɔnoa. Ɔde ɔde picture bi ɔde bɛka sɛ ɔnoa ɔboa. Obi picture na wɔn kɔ yi akɔfa asɛm aba. Eti wo send 7000 kɔ ɛna ɛyɛ den. Me send nti Monday nnora na me se mekɔ akɔ yi sika nti nnora mekɔ commercial bank nti mekoduru a mede. Ba wo nso hu sɛ sika wa send da so. Oh wa send paper no biribiara da so. Nti mekoduru yɛ na ɔse aka code bi nti frɛ no ɔmfa code no nyɛ dɛ ɛsend o sɛ ebi a nnɛ na nipa no bɛfa kɔɔ no de code no asend de ama ɛno ano no. Francis no nso a wofrɛ no nso a ɛnkɔ. Bɔga nso ɛ? Pakyɛ nkɔ. Ɛnora nyinaa mapue fie sɛ susufoɔ nso abɛgyina maame no sɛ ɔmo redi ne sika. Me nso ha mete mennim obiara wɔ ha. Maka sɛ ebia sei. Nti sɛ yɛnyɛ dɛ yɛnyɛ dɛ yɛ yɛ because picture bi a wɔde bɛma no bi ɛnyɛ ɔno a picture bi ɛnyɛ ɔno a yɛde picture bi akɔto so a ebenya ama me obi picture na wɔn akɔtwe na wɔn de di nkwasi asɛm ɔne ne yɛ video call a WhatsApp call a wohu n'anim na ne ne yɛ wo ti bra no wohu n'anim da ne picture nso wamfa bi ammerɛ wo wɔboa nyɛ ɔnoa ɔboa nyɛ ɔnoa ɛmaa woyɛ mistake wahyia obi 2 weeks humu ada yi mo ɛ Kevin mo meɛnkɔ dɔkta me heha mo mmla na yɛmɛhwɛ deɛ ɛbɛyɛ ɔbaa wo mu tena aseɛ na sɛ mo yɛtu ahyɛ kyena na yɛayɛ investigation ebi ebedu ɔkyena no ne yɛate ho mpupueɛ bi why nti deɛ ayɛ ne deɛ yɛmmɔ so koraa ɔkyena yɛyɛ yɛbisabisa akyire ahwɛ sɛ ɔkyena ne yɛahwɛ sɛ ɔkyena no Kevin mo ɛbɛyɛ ho adwuma anadwo yi ama yɛahwɛ yɛnkɔ ahoma no so si madu. Abusua asɛm wei deɛ ɛyɛ sere nanso ɛsan nso yɛ awerɛhosɛm. Ɛbɛba no sɛn na obi bɛtumi aka kyerɛ wo sei na watumi de wo sika ahyɛ mu ɔse tɔ nneɛma brɛ no one wose wasɛne wo sika alert bia wonya alert no but wei deɛ ɛyɛ fraud ankasa. Adwen kɛseɛ na ɔmo abi ti maame yi. Nti sisi a na ɔde abɛtena ha sei sɛ yɛmmoa no no, picture no a nipa no de sɛne no ɛnyɛ ɔno a. Da biara yɛka asɛm ɛfa asɛm wei ho. Yɛkasa fa asɛm wei ho o. Yɛkasa ɛfa asɛm wei ho but still nkurɔfo bi ntie. Obi afrɛ wɔ aburokyire. Wo nie wo so ne no nyɛ video call da o. Da biara audio call nko ara. Obi a ɔse n'ani gye wo ho. Wo ne no nyɛ video call da. Da biara audio naa ɛna wo ne no yɛ. Esiane sɛ nipa no onim sɛ onni aburokyire na obi sɛ ɔpɛ wo a, womfrɛ no video call. Waka asɛm akyerɛ wo sɛ tɔ nneɛma brɛ no ɛwɔ hɔnom. Ɛna wo nso wasɛne sika, wasan nso akɔgye obi sika o, ɛnyɛ wo sika ama sisi ano abɛyɛ wo ka. Sisi aha sei na wabɛtena no, picture na ɔse bɛrima no sɛne maa no no, ɛnyɛ ɔno a. Obi picture na ɔwɔ akɔ akɔtwe de asɛne no wei. Na wei woyi ama nipa no anya asɛm. Nti. Yɛmfa story wei ntu yɛn ho fo. Yɛnyɛ alert. Na wɔn afrɛ wo sister ni o London, sister ni o Jamaica, sɔfo maame ni o. Ɛho nkekaeɛ na wɔde hyɛ aseɛ. Ɛna wode me ka, ɛna woyɛ sei, woyɛ sei. Nti yɛnhyɛ no nso. Abusua, yɛnhyɛ no nso. Egu so akɔ so. Awareness ne deɛ yɛde rema mo. Yɛde rema mo. Nti momfa story wei ntu mo ho fo. Aha ɛna mede mo ebesi na meka wo sɛ aha egu so ayɛ Emergency Ghana TV ɛso. Subscribe na like na fa comment nso ɛbra comment section no ase. Edi a megye so a ne kɛkyerɛ maame esi ɛne sin. Ebusua, yɛbɛsan so edi nhyiamu ɛwɔ ha bio. Makra.